room of a KKK so. Na on an empening for and another share train a shame say when the classroom kofria ben predase de mabe na madabase se mretia wa bete menkasa meba na bede anhosepe o ya kwana ba paso aba hiami o ya se na ebe si sre kura na amamani age mroso ana mpacho wada roma maka ni sei o hwa amre na o ye tie kakra de na mra meba ha no ntesa damfo na na ogege etata no na o kan mamre bi na mamre na man kire ma anhwa bi no bante ase na binum betim kasa be kasa na kese be pese be kire se nya be sokura ke ne nyame ya wo suri so sokura we da usa wa do mama ne mfie apem ahensia aduanan 1640 ekoba asa hene na wo ansa sasreku oye mre ohu mpanimfo ya ole miniwa nua ba na osiso no me manta afo na atapanyini oni akonya okohu binim so ola atakuma no ni akonya sa de ekodi amanfo tim ankyare na oto binum bebepe yanyini binim bepe kuma enam santi ema ekoye te se man no nem wotete ete akoma monwene so yemu nso miensa ka akoma monwene so munnan ye se ye ma yemu nye den tete ye free akoma monwene so ye ko nya na wase bebe friend nsawam ye free nsawam ye ko bo ye free bo ye ko asuonya asumeja ye free asumeja ye ko kumawu ye free kumawu ye ko sintreso ye free sintreso ye ko banso ye ko tentebepo o ma widiem abisim ye ko jamai ye ko asuofri Côte d'Ivoire enti anya de na nya won asa hon hene be oyede odidi he sintreso na konumi so wa ko mo no Côte d'Ivoire na ka say na oson na wahu emra ho bedru baabi a na ndabaka na asante no na sabia he nyina na o hye wan ase dan kira hene nse bi nbe asante kotoko ukuma apema apembeba na abono fo so hunim ho de be abono chene apem na bono chere o chene apem no na me kire humu we KKK life and color when nyina ne say emra ye koduru danchira DORMAA hene oso danchira hene ono so sabia ono ne hye na ase ba mienu baba nkontokwa non aggression part ye nuan ma santefo sa amre be wei na kese banye nipa ba ko ya kokuo bi ababoboboba na baka be ho abom beti be ho free ntim jakari ho baka pe yi asembo asa wate ntim jakari ofa ne mane okoya de okogu okobo no ofe yi asembo emra sa ye nuanum a make ba se beti be ho free dan kira hene ne ba mane bi a ba po ye sa ma ko nsia nti na ya tie ho ne ye de ho de a sa mane no ye ne ba ba de ye ba bo so ntokpa mbo a man na ba ne hefo DORMAA ben tra ba bi o ya bo ho nsia say 0 ba 7 nana hono ndi besi kametuma to aso 7-1 no what is say chechire besi bantuma krotia won te sa 7 no DORMAA fo ya ne ya man ba he nka sa hene na oba ya no ya de ye twa ni tihye o ni ti ne da so da DORMAA na ni kete no oni onu anu mu no ba bia ye si enu nti sa 7 na ode aba na nye ono nkwa na ye de to ho ye ku miensa matie aman hene a be wo soro ya na yiri boko na ba boga jo mahama gonja ho
ene Ghana ba bia mente se ba man hene bi oni bi kunye da ba ko aman hene miensa titentem mente bi da de DORMAA na we your life and color obri ye boa tem otie kenten otoso ba ko mboa acha say unse ne ba ko nya offenso tem ya nwa wa pebo so hene na DORMAA na na ba ho no na otoso miensa no ne ba ni giye uni ne ntia ba ni giye ye na na ba ko ogwa kwaje nchene nam ena atuduro na ohwe madodo no ba kwa ba ka kire na hede agba ata be nti emra ba de ne tu fom na ono ne ba ni age na nwa ba de ho ba kasa ba ko na odika no ne wani age na mo me ka we nyina kire ho se ho abakosem ho ne fie mako emra ho pa ba bi atena no it take 250 years ahanu aduonum ansa na ho ba betena DORMAA nkro hene bia ni ho timide ho hene kase etofom mboa na ho nka ho abakosem nti na binum twene wo abafra ne sai kompo anochi odua kum ebi wo ho kuro ngwa kumawu na bi kumasi na nyeye baboa baka kumasi a na me kira nwase life and colored eya bajadwuma ya na obete emra ye duru ba bia abafra na asante nde no sama di kana ka se na dankyira hene ne hwewo kumasi fo ne ba hye dankyira ase na bani ba twitwaja de ma dankyira hene akuma ase ne nso nse na ba sesa no beda osu nti nse ba sesa no akuma ase hene anya kum baboa na ba ma so se na abadwuma ne ba ye we are hene a unim ade no tinken kane no nim mra wo unim bibia wo show bibia me ka de si ya ba ma so tete no ne ba penti ni ho penti no ba de ntwoma ne ye ba ma so ba de ntwoma ne kwama da nkyira hene na ba de akwabada ne wana ba de penti asante fo no na so ya DORMAA na waya nwa semse no wonka na obebu hu abomfia na oduru ba bia na binim bede ba ho tete he bia de ne ho tete do Ghana ha ya DORMAA nko en ba ho tete nana maka me say ya wie nim sa ne ntia nwo ha de nim sa chiame aka dada